Yeah, good afternoon. Eya mo somfo Bernard Asante ni. Asɛm bi na me pese me de che. Na wiase amfa amansan nyina tie asɛmwe. Na ye de to yadwenem. Na ya famu aba. Noma bi na wiase a aya na bi ni omo de noma bi ebo mo ho asi akwa. Di asɛm ne mekan. Wiase bi betuma abie na no akase ma ya japade o de ma asifie. Enkanka burochirefo na asɛmwe eko. Me Bernard me ka simi bo se usifie a unya japade. Me ne me ka kire mo ne. Ade a wo de ba ma hane agiska 10 years. Na saa 10 years ni nuru ya wonya ne ya wobedi. Wontimi nwi nipa ni mfrim. Enya japade. Yaka japade a ajapade ne ade a edi income ba ni dini entwam da. Deba bia odi dom esane ba. Usifie ne. Let me tell ayifo aburochirefo me ka ma ho aton adwenem. Usifie ne. Nani wahu se wasifie ade bechi no bi di fimu no ebeba ama woda na twam. Ote se wakoto ka anya japade. Enti mu amu ka amusida na momo ya japade me de mesasi mu se onya japade. Se wo pa japade a japade de odi income brawo. A wona nanom ebeba benya income afrima omomre. Ne be frɛ ne ajapade. Abrochire ni tina abrochire tata good years esi self contain owiya do be tonsu anom ontimi enya bi Ghana kura ko ontimi ni 2 weeks ubisa no de ma ya japade. You a stupid project. Ya ba abrochire no ni okura company mako 30 okwa 2 bedrooms. Ho sora ho abrofo nyansa na abrofo de atoye nkoa ne ye de ho abehye nkoa so mu ye nyansa obaaye no wunya sika wodi akosi 10 bedrooms wodi asisi abronsa na si wo there is no income na wo ye nkwasi adwuma wa aburochire wo ye nkwasi adwuma wa aburochire wo fie nipa na nyew wo knowledge ni ye anoman knowledge wo knowledge ni ye kraman knowledge. Let me tell you for you, change your mind na pebrabo. Wana hu se broni atro se self contain we ye self contain eye mako fo hwahunu bi broni hane di broni awu se broni di dane kura ama hane eye 2 years na age wusika no maybe South Africa is no ya dwini sha wo ba ye obenya sika wasande akoto nete